Sankwasiafo na omuti social media ne baby akwa no no kire na adwen no so ono kura so peso ko nanim abrabom. Oh yes. Ono kura no peso ko nanim abrabom. Ono mpo. Na me ya ade e beboa mo wako anim abrabom wo be say wa adwen. Wo de tietie wo mo. Wo hwe mi wo TV so a entie sankwasiafo ne da. Yes. Atemdidi ambidi nyina wo Bible. Yes. Nkwasiafo Agyimifuo. Anopena me drop video bi a na me ma ehunu se Obinim akanse bi wona sorry say 5 cities and 10 cities offering de watwam ompe saa forebo saa ne de watwam na Ghana for eso oma no e de si ne so na ose ono de onu ne ho ode moaye abre Ghana for abusua ye de ne nyina no ebeso mo aha eye strong media me say obekire wadwanfa video a wo hwe hu na owie so a wa hye ama onua bi ensa etumi aka na Macau say a time heba measure and a prof art and a asoya sena ye de video ebrel ebia na unyanya ne nsem na okan ne bi enhwe ye ni kan hwe eno last week nsem no emra na ye wie a enne enso so ye bo omodin call na asori ho de e course wo ho no ye mfa emra mesomo aha ye nto collection edem ho ye nto collection it in 5 ne 10 mbaha because I have to collection. I have a bomb pie. Egu yesika so as a prayer seed. Prayer seed in also the low air 20. Uni 10, uni 5. Or 10 or 5 are emfa metum. Emfa 5 or 10 metum. Ebasa tanasime radi who say uni sika. Munya nkopon. Unrespected God. Umuade what the 5 6 10 is echo de nyankopon ase tina waja mo man nsem bebere totomo no umuade na wo ba kura se na de ma wo ba aha ye nto collection muntie announcement no se blogger befa na bloggers for na fa ma me kasa ne nko anamo ye free okay announcement we come abolo so fo nyina me nkama all the branches me kama me dia metimiko Tema Accra Kumasi emo bi amfa 10 cities ne 5 cities emeto offering bo mu bio asida na official de rade asia die shakuranya 20 50, 30, 100 echo. Uni bi atenase. Nefa wano ede radi ase. Wano ase dan radi wope. Eti we ni nsem wa last week okan ye na Ghana for so mano sini so Emma Dr. Ogyaba kra enna no betumu ka se we enye biblical. Ye ono na pen so. E na ye ono na sori ho. Okay. Eti ye yanhyehyɛ ya eda ho. Eni bibi se ne eba ne saa na awoso to be ka se umu erade umu ono akasa Obinim. Ese eye ono ne hyehyɛ. But we say no umu erade no. Pacho eno de anya bebreka. And de anya bebreka because say nipa kro no onim de okuta no. Ene onim de wode ba. It say nipa kro no watwa ntro a. Eye ono ne ni nyankopon temaye den asem. Eno nene yekopie mu ewo na asori a kire se ebusua ne kokwa pai se unu ansesa na adwene. Oso one de last week okaye no osa etum nkyene na busua wanya ntoboase ensam ne de say bomfrete waje jagum waje jabombo no nya abotre na to boase na tie ensem ni nyina enti minu me ho bi ewo announcement ameye ne last week ni asema me kan me say aboro so asole men kama asole bi aboro so asole se wo pese wo den rade ase a woni sika kura no eye 20 30 40 50 eko emfa 5 cities ni 10 cities me den rade ase eye me na de brem ya umu me Yes. se wo se eye god so na de bre god a umu no Yes. mi nyai kan da
Yento collection. Abro so yento collection. Yento collection. Yes. At the corner, yes, if Beden Radiasino. Se wunim de Radia Yamawa. Wabe hunu de se we danasi. Yes. Ye tosu mienu. Se wabom pa ye wie. Na wo se me ka me bisade egu sika so. Se wo value ebisade no a. Wo value ebisade na wo kan ye na. Se me pevesa. Nipa bi joku. Yes. Me pevesa, me paware, me pawo, me payalesa. Agena wo peno. We are some the 5 cities, 10 cities air support. You are joking, who diagro. Yes. Eya me kura na me doctor. Me na me doctor na me se me ya makura ka menye. Ti Nyankopon na so wonyina so nyema no, who didi nyame na tem. Yes. Quotation na ya musimu quote say Bible so baby free ni hia mu no. Wo no enye wo hia mu na wo free. Debi. Minimu wo. Minimu from utrinwi bepem wo na ase. Wo enye wo hia mu ene wo 10 na wo 5. Me se minimu wo. Yes. Ti se me ka se be de Awurade ase na the 10 cities ne 5 beto a enye adwuma ma wo. Yes. To dia beto akwa na obefa wa de ekọ. Yes. I'm telling you. Wodi bia beto ano obesesa wa de ekọ. Enye adwuma. Yes. Ujaye asole na enhame o. Debi. Mami nka nkyerɛ wo, ujaye asole na enhame. Adwen na medidi sofo no. Eye heaven, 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 heaven. Amen. Me yi heaven, heaven free wa. Adwen wo mtim no ye meboa. Ete ye heaven ne moa. Yes. Eti nya asole keke na me ye. Debi. Eye asole na me yanke beto collection. Yes. Me nya asole. Me ja wo ho adwuma. Amen. Yes. Sebi miensa. Se obetie Agyimifuo nkwasiafo nkurasefo no. Ensem wo social media ni TV ni radio so na wan follow a. Bonedate. Enye me na me betwe me ho ama watamfo anya wo. Enye me betoto no. Because 1 Peter chapter 5 verse 8 equal. O say ye tamfo bonsam ne nambobom se chata. A wo penkrofo bia mene ne wa mene bimo. Yes. Saa no odi amane na to ye nuanu bi e wo wiase ohunu amane na saa so no wo peye. Yes. Yes. Ade beche ene enra. Me so da na tax bebre ba me so. Demu yan say Jesus Christ. Wa be gina me nche ni wo si kwan. Amen. Thank you, Jesus. Mimi wo Jesus Christ o. Oh yes. Aya na me hwehwe osofo. Miss ma me ken enam social media. Kebe me de se ka bloggers fo ne be fa na ebi mu afa akonfo ne malamfo ne asofo ne bi afa. Ka me hwehwe se nko bi beba bonten se osofo obi ni mo mfiri nyame. Bishop Obinim, engineer Obinim mo mfiri nyame. Wodi aduro na ye adwuma, wodi dwudwu na ye adwuma. Wakwa aduro so krada. Wakwa dwudwu so da. Ene ne wo se wasache obo wakwa aduro so da. Odi o mekam se Obinim akwa aduro so da. Anaso Obinim mo mfiri nyame. Na nipa ne wi a wasaka se Obinim mpie abonten, o mpie mra. Ni yenko challenge. Na mi proof nkyere Obinim se wo mfiri nyame. Ana wakwa aduro so da. Mese saa de wede ka me yire ne me maame ne me papa ne asole ba bia ne me panye bia tu before ka me mfa. Me twi me ti apie ne me proof a kire wo se aduro ne me nko obi da. Yes. Enye aduro na me de ye adwuma. Debi. Eye Jesus Christ to me kind. Yes. Onyankopon to me kind. Pio. And I me de ye adwuma the rare anointing of Jesus Christ. Pio. The rare power of Jesus Christ. Pio. The rare Holy Spirit. Pio. Oh, kunkunu to me ankasa. Pio. Can you pali bechi na nisho? Yes. Me ka say. Neka bloggers ne dia to bonten. Yes. Na sofo ayesemfo na afa no ma pa challenge.
akonfo a yesam na fa aba challenge. Yes. Obinim piebra. Na me proof nche say wo de aduro na ye adwuma. Ene number 1 ana wo pa aduro so da. Yes. Number 2. Me pesanse mienu no. Yes. Number 1 obi ni wo pa aduro so da. Yes. Eti bra na me proof nche so pa aduro so da. Yes. Ehwo ka bayi mi ti se maba. Yes. Dia wo be ya maka na fo wo se makwa aduro so da ne ye. Me enhwe. Me wia na me so me ye bibi a chese me kwa aduro so da. Yes. Ka me de mataba ne be bona hwe ho no mama. Amen. Me say wo be challenge me. Yes. Now say Luke chapter 24 verse 12. Say Yesu Kristo esuafo ne kokro be fa ne Amos. Na Yesu Kristo dane ne hu nipa foforo kobusa na esuafo say na mote belema na ofri Galilea ne ho asem. Na mo gyi ni di se wo ye hwan. Na ye Yesu na ne dane ne ho say nipa foforo a. Me gina ho, obi abewu se me gina ho. Yes. Na so nipa no ogina mani bewu se obi su gina na gyi ne nsa apona sum apona hwefam instant ya. Yes. Woni mani bra me gina ha no. Oh yes. Woni mani bra me gina ha no. Yes. Ghana for hwehwe so mo de mbeto fo mo nyene. Ache. Ghana for ye so mo de mbeto fo mo nyene. Ache. Na so nhira ka me papa Jesus Christ. Oh yes. Me na so gina me na so abepem ne. Still standing. Still. Enya asore na me ye keke o. Debi. To obi mpie no fa challenge ne nya mienu. Yes. Number 1 obi ni makwaduo so da. Yes. Number 2 obi ni wodi tutu wodi aduro. And a year juma. And a year juma. Wodi occult. Yes. Freemason. Yes. Illuminati. Yes. Why occultism. Why na the year juma. Yes. And ye nyankopon kind to me. And ye Jesus Christ kind to me. And ye Holy Spirit. And nyankuku to me na the year juma. Ki proof. Pieba na me proof nchira. Yes. Ka me pieba na ni chire ya. Yes. Na me so ma chiro se me de nyankopon kind red Jesus Christ and went the Holy Spirit. Wokuku to me na year juma. The real one. Pure. We are Brusunia. Sabi miensa and penifo nim kwa na matu sabi. Entie nkwasiafo no. Oh yes. Wuti omo a wotamfo bekum. Oh yes. Obinim. Abrosufo munti announcement me menya asole o. There be. Menya asole na meye. There be. Nemo meye wo ho adwuma. Oh yes. Kache do ba wo say papa nya asole nemo oye wo ho adwuma. Papa nya asore nemo mo ye wo adwuma. Wo de tie sabi. Agyimifuo ne nkurasefo no. Na tie nkwasiafo no. Me betwe me ho. Yes. Ma bibia bow. Yes. Now we akwafa miracle water, akwafa steak, akwafa banga, akwafa chain, akwafa minku, akwafa me oil so beje ho se be ya adwuma. Wo na tana ma bibi me bo wansa. Enra ne okotofo e cham tegu me so. Kuta dia black to send to my black. Di gu o say, besa twi obinim sunsun be hye entoma black nim. Na me pega biti se na Jesus Christ gina me nchen. Was insuro. Yes. Na me no nenam. Yes. Thank you, Jesus Christ. Na baby a eya me da me rest aho yen say. Me sa pega biti hwe Jesus na wo hye nkasa eche ni bi. O se de ye me no bia na de ye wo ha no. Ampa. Asasi so. Ampa. De ye me no bia na de ye wo. Yes. E mo ba mumu. Yes. Na dwuma pa na wo ye no. E wa katua dabi. Amen. Oh yes. Oni pa no person de me to from. A wo ka so de me to from na ye me bra panyi honorable Agyapong. Yes. Maboni din. Yes. On the can wo radio ni TV say me do Obinim beto from. Yes. Oni kwaku anan. Yes. Je Obinim mo part 1 2 3 4. Omo to title Obinim awie ye. Yes. Omo mpo onyankopon ne be Jesus amfa me anhye wo mo nsa. Debita. Yes. Omumpo. Yes. Me bra panyi ni ye na afamu de bia so e wo de beto from.
na bosha wo share Ghana for no kabem yentia me ka se me bra panyi no adaka me onim se de nua ne me Yes. adaka na me su minim se wo ye mabusu ni me bra Yes. kwapem se wo no abeka no radio so TV so se Obinim kwa ye menua Yes. Obinim se wo ye menua Yes. minim so ye menua nka de me de ye okra ka mi jae Yes. o kai na mkobu sa me papa se na honorable Agyapong ye menua no se hwe ye papa Mr. Asimesi na one Agyapong maame na so what oso Obinim o papa Asimesi o papa me wo no me papa o wo be fa Mr. Bonsu Yes. te Mr. Bonsu ka chem say Obinim o papa Mr. Bonsu no ye nua panyin e fa na Asimesi on na one Agyapong maame Yes. te Agyapong ye wo nua be ma Yes. because o papa panyin na wale ne maame Yes. anche na papa no kura wuye papa ni wuye me na mdi ka be ya announcement wo Ghana ha se be ya yie no on the 13th Yes. ansa na honorable Agyapong kura the announcement neighbor Ampa. omo be ya yie no ayie bia wo be ya ayie book na omo ye no e fa say Obituary. book no Yes. kamedi bem na me ka so mo nyi medi mfrim Yes. ohene a wote se paase akonwa eso ye me dansefo Yes. na tawia e me dansefo Yes. kona na tawia ka chem no ko tumfo ko asante hene ahimfie no ko ho na me se na medi mfrim efiro na me yi me bra panyi Honorable Agyapong asem ne ho ya ne ho bufuo efiri makomam me yi because abusua anuafo nkontokwa The bigger. efiro na de odi aye me nyina me chama naka If it's a unua no. fiso ye me nua Yes. sesi akwa bibi to ne be me ya Oh yes. even say me tise wawu a mekwa ayie If it's a unua no. because ye me nua Yes. me tise bibi ato no sesi be me ya If it's a unua no. se ne ye nim se ye anuafo anke ye nkontokwa The B. anuafo nkontokwa The B. ba ne ye nim Yes. to ka me na maka no Yes. ba se ye hu se anuafo Oh yes. ti ye hia ye di nkomo ye kasa As a nuafo. asa anuafo Yes. ye mienu nyina obi acha bibi amenaka Oh yes. ba first ane ye nim no o try bia so de mbeto form woni bebi amakokokoko mako yoko mako GRA mako BNI mako national security mako SIU mako CID mako police headquarters mako bebi bebre Emu court nyina. court ahodo Yes. he mon kanchire ball for zoom lion for no so mu di agro Omada. sa Ghana fo ni bim so o mateta Omadeda. Jonu wo sika wo tumi wa ban mu mpo amfa man to ho The bigger. na wo Now. wo share Jesus Christ aya danase mame Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus Christ. enu ti Jesus Christ misi mi nya ne din boda Oh yes. ko ye du dia dia on na mi hu nanim Ampa. mi hu mi maame ni mi hu mi The papa ni B. The B. mi hu mi nua bia The ni B. mi edu dia dia mi hu sofo bia The B. mi hu me yire Florence The ani B. edu dia dia mi hu onipa bia ni The B. bema ba ko pa na mi hu nanim ni din ni Jesus Christ The name of Jesus Christ. Onunkwa. me ka se kwa nanim asa beta manim Yes. na me spirit a wodi mu me fa ni Angel Obinim ni bufu se ye brebi obofo ni bufu ya wo gya ye ho adwuma ensem bebre toto abro sofo no se me bufu na me ka se me twa me ho woni ma bebre ho a wo hospital bills na bedoso Oh yes. wo ko hospital na wo kunu ko na wo yere ko na wo be ko Yes. we ko na we ba na wo nam drugstore pharmacy ahodo toto nuro enuro ahodo a doctor se be twira ma na wo nya bi nto Yes. wo kwa ha na wo ba na yesi kwa ha benya bi ato kwa ha benya bi ato but enedi sai niema ni nyina yesisi kwan de ma free Oh. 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 Oh, Bobu Yemanjilo Obinim Papa Jesus. hallelujah Amen. temesrao me menya asole me ye ho adwuma Yes. ti se wo ba aboro so asole no amfa show ti se me kwa ma wo binim aja me ho adwuma de ana tenafie Yes. en fa show ti se me ba asole fa show ti se me kwa ma wa ye me ho adwuma Yes.
No sweetin ye buy. Yes. Sankwasiafo na omuti social media ne baby akwa no no kire na adwen no so ono kra so peso ko nanim abrabom. Oh yes. Ono kra no peso ko nanim abrabom. Ono mpo. Na me ya ade e beboa mo wako anim abrabom wo be say wa adwen. Wo de tietie wo mo. Wo hwe mi wo TV so a entie sankwasiafo ne da. Yes. Matthew 23 na mi quote Yesu di atam ese kwasia ho Yesu catch the Herod so ye ngura musakraman. Yes. Atam didi amidi nyina wo Bible. Yes. Nkwasiafo Agyimifuo e wo Matthew 23. Yes. Mwani na ho yefrubone enimasa yefrubone wo hoyi enimasa osehwe Kennedy Agyapong ne kwakwa na kra ntima afama ahwefom wo mu kra ye kra nyame enyama ma wo mu na wa wote social media e ka me ho asem wa wo wanya band obi a wo de ka me ho asem kekana memra meti oni ade ebusia onye na adwen se de o kae no wonu ne ho anase o sesa na adwen still na no 5 cities and 10 cities ne de ompe enu ti so obekọ Obinim asori ana waboa ho se e free 20 cities 30 cities 50 cities e de eko na o de bebo afode na ama bebia no aye kama abusia ejina nsemo a eye angel kwadwo Obinim e de abetudwa eno no onu ne ho semo kan last week no oda so jana na so no ontintasuo ensamfa ne techema emfa aha eye strong media meda wase na maka say eye time heba mesha ene prof art ene soya sena ya de video yi ebe somo na ma kyerɛw sɛ obɛhyɛ video yi ama onua bi ensaka na wa kyerɛ wa adwen ɛwɔ comment section no ɛwɔ video yi ase edin no ɛde AJ Makrao.